News. Yemu akwaba yen sheka sebono ase enfama ye sheka sebono ase a February bosumi etwa mu ne da na etoso enwotwe ana ebeto dwase ababa wa bi a nema eyemienu wanya 36 years na udru kumase ene ne mpota manasa sante mantamu a ye frɛ ba bi se sene bokanche ɛhɔ na awurabai na wote na awahusem akirem se February bosumi da na toso enwotwe no awuraba ne da ne dem ana emrantie mienu ekobopu ano na emrantie no se bi wo bonsam tawai wo monom kakra wi no wo monom kakra anunti wo bra wo mbowura mu ewa awuraba ne dem a wo mu se oda ho no na wo mo ehunu se 42 Ghana cedis 42 Ghana cedis yo enu 50 cedis egu ma me ne nchen a wada ene ni mobile phone enu na emrantie mienu esanse o ma no wi kakra na wo ma ne so eyom hajahajanti wo mo kofa blocks ede be hwe ma me ne tiri so ku no epeche ne tiri efra asase so na wo mo hwe ye no esense bone ye mrante ne denti ana wo mo sa butu emu no so eto emu no mona ana wo mo edwane ye na wo mo kro no ana bone etoso miensa wo mo fa 42 Ghana cedis no ene awuraba no ni mobile phone ana woti do na no na mrante ne maba wa ewo mpatam ho no mo hu se sa awe hosam na koso no ene wo mo bodede pa na kyerese enya asam ketwa ama sa abra na mrante ne enu woti do wo mo dwane ye na polisifu a wasante mantamu ebo homade etimbefa emo no edi kopie mu ewo kwamfa no che abaya asabia na no ana wobra wo mo yehwehwemo no wo mo ehu se awuraba no ase cement be ma hu nsuo ewo no ho na kire se ekwan ya mrantie no efa so ene ne daye no wo mu di nka di na wo mu kun no ansa na wo mu butu emo no so ene emo no ada na afi so polisifu a kire se wo mo ehu se abayiwa no ni tiri no apai kyerese wo de blocks no hwi ni tirim epeche ni tiri wabra na wada enu ntino wish ani aje kura no wantimi ankabi na wabra ba sa no emrante no adwane na so ni se bi mpanisi ba bi a obi adwane akohye no wono kwa nanim enu nti apolisifoɔ aya monche no ama mno kasa emrante mienu ana sabra apolisifoɔ setimi aka wono mo a de wodi nkan aya Kelvin Jemfi wanya 24 years ana Samuel Adai wono so anya 31 na amane body kyerem se eye Kelvin Jemfi no 24 wono ane di nkan eche no ewo kumase ene ne mpotamo na sabra no so na Samuel Adai no wadwane aba be hyenkran eye medie na so Ghana Police Service ye boy ensam ede mamo pafri se motimi ayadwuma so mamno kasai wono mo atimi achemrantie no emienu nyina na Akuropon District Magistrate Court akwasetena na kwadu a ide abo wono mo eyemienu conspiracy to commit murder ana afensu no murder na kyerese mrantie mienu wo mo atimi abo mo tiri mo pose awudie ndie wono mo ebedi na no ana prosecutor etoto wo ma no ewo court ne no yebusa mrantie mienu Kelvin Jemfi ene Samuel Adai se boni ene charge a yede abo mo yi mudi hofo anase mudi bem mrantie nanim wo mo de ato court wanim se ampa wo mo edi hofo an yebusa se na mo kofie okoya dan wo mo kire mu se wo mo ko efie holma na nko wo mo kwa kono mu yi na wo mo duro holmo na awuraba no ada no ana bone ne ba wo mo tirimu a wo mo fa blocks e de hwe ma me ne tirimu peche ne tirim eku ne fra asase so a wo mu ye no wo mo esane no edaye na sanse mo nyina ebeto dwa no ana awuraba asabre watwa ya no e wonse do ni nua ba ma eye Steven Chibu wone ensamtrefo di nkomo na wa kirem se wo besra Ghana fo mpedi fo titiri ene court no se baabi a atantre na hyebia no wo mo ntwi Ghana mra ne mpie na entimi ne mrantie no mienu se na be ya daachi bia no se wo bi eye na kono se boni enti sa wo bedi a ebefo na adwene mu enu nti court atrase ahye se abrantie no esense wo mo mienu nyina gya tum se boni no wo mo adie no yemfa wo mo enkonkosie ewo apolisifoɔ akukum na nyame aya domo a ewo forusuo bosum de toso 9 April no yensanfa wonom emra ewo mepacho court na bia Ghana mnase bia no emfe eni wo mo a wei eni amadebo a mepacho wada efiri asante mantamo eba yento akase bo no eso
ya to akase bɔre so na egusu a wɔ asante matanum ɛhɔnom na ɔsra ni bi a wadi mfinhyia ne aduonu nson ne din at the last corporal Opoku Eric ɛsɛ a mekasa yi ɔno no yɛ obi a ɔyɛ ɔsra ni anasɛ osojani na odi ne dwuma ɛwɔ yɛ airborne tamari na sɛsɛ a mekasa yi ade a ɔkɔkɔpie mu ɛwɔ yɛ operation dwumadi a wodi ɛwɔ bɔkunti ɛhɔnom na ɔsra ni wakɔkɔpie na wɔduadua mu ɛhɔnom sasa bɛpie mu o boasere ne mpɔtema sɛ sɛ abɛkasa yi ɔboasere aposifo nsaka no na ne dwumadi a wadi nyinaa ne sɛ ukopiem wo ɔyɛ ɔboase a yɛ ma ne site bi ɛno no ɛwɔ nyamesom ma ɛno no bɛn kwabrakwa ɛwɔ boase ɛne ne pɔtemu na saa wɔ sra ni ɔno wankasa ne mfafo maako mmiɛnsa ɛka ne ho ɔmo tena sɛ dwene ho am so sɛsi a na abraba na yɛpɔ no yakɔ leave ɛne fo maako du 14 days ni santi yɛbɔtɔ mawe sika pa ho akwatwe wɔ yɛbɔtɔm ohia si yɛbɔtɔm ni santi ɛne yɛn kɔmpɔtɛm wɔ na ma ne site atese sika sɛm ɛkɔ so wɔ panie yɛkɔbɛ kakra yɛn so yɛbɛgye ne anya bi apɔgɛ ya no na mkɔto sɛ ɛyɛ ma nasifo yi so ɛwɔ ɔmekyerɛ kwabra kɔmpɔtɛm hɔnom ɛna ɛneɛ ɔmuduru hɔnom ma wɔne issue te sɛ pam gidim saa na ɛneɛ ma nansi wɔfa hɔnom anasra no wɔyi afam wɔatia no ama ne nneɛma so ne wɔpɛ baabi adwane akɔhyɛ na asrafoɔ kɔto sɛ ɛyɛ ma nasi so ɔmanfoɔ ma ani agorɔ koraa na kɔpia mu sɛ ɛyɛ excavator operator baako de ɔne deɛ ɛbaa saa na ɔti machine so ntini wɔntumi anwane de ɔmokɔ yere ne mpɔtɛm hɔnom omusi ne seso na manansi gane omsi debi ede ye asa ya afumoso ne senti yensa nya chie ne yensa ngwa de asi anya sa de na yensi kasem ebeto ape ena munya kukudu sa o machi boko na ne omotoko esa ko ayema ne sato omko ya asrafu na uje nyina na moyire eye lance corporal Opoku Eric omoyire ne pet de ne se yenti ase se obeto ahye yeso ne senti omoyire den na asrafu miensa wonom eka eye lance corporal Opoku Eric ho de wɔn nyinaa to pia fɛgyan wɔn pɛ baabi nyinaa dwane kɔ hyehyɛ amesi amekɛsɛ posifoɔ ɛnsa nyanka wɔnom na posifoɔ nsa ka ɛyɛ lance corporal Opoku Eric no bisa mi so okrache na ba ne sɛ na mo matuatu na ma abato ahyɛ ma na sisi no kyerɛm so munya abotra bɔkɔ na moma yɛ ho kyerɛ sɛsi a yɛkɛsɛ yakɔ leave na fo mako du nan ne santi ɛkɔmpa na de yɛn no nti ɛna nam so ɛbɛto hyɛ wɔn mu so yi na mmom bɔno yɛ ba yɛn yɛmmɔ ne bɔno kwasra mom yɛbɛpɔ kakra kodi ɛna mana kodi mpɛmpɛnso a yɛbɛdrɛ na mmerɛ posifoɔ nsa ka no wɔn nya pump action gun ɛnya sɛm ketewa etu ekum nipa pɛmpɛma nkoma ɛna na ekura no afei nso mekyerɛ knife ase kan yɛdidi awuo bɔ ha ebi kurakura sra ne ana afei nso ɛyɛ offensive weapons ahodoɔ ano nso yɛdidi awu bebree na kurakura na wɔn mɛgye ne nyina firi ne nsa mu ne esi amekɛsɛ ɔbɔ se posifoɔ nsa ka na ɔmugu so ɛyɛ rewemu afa kwan abɛfa so a sɛbi pɛ maako miɛnsa ɔmo so yɛ asrafoɔ ɔmo ka ne ho a ɔmo kɔdi saa nyina mmaransɛm no ɔbɛhu baabi asusan ɛde bɔde ho no bɛfa ɛwɔ saa nsɛnsɛm no emu yɛnto akaseɛbɔ no so na yɛnkɔ yɛnim a na Ghana mampani commander in chief of the Ghana Armed Forces akora mampani Akufo-Addo na wakasa yi na mampani Akufo-Addo ɛde nsɛm ɛkɔto dwa wabra na smart school project wɔnom ɛpa ho ɛntoma ɛnɛ na wabra mampani Akufo-Addo kasa na wɔkyerɛm sɛ sɛnea ɛbɛyɛ Ghana sikasɛm ɛbɛtumi akɔ ɛnkane enti ana wayɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɛneɛ laptops yi maako ɔpepe baako akyiri pɔ mmiɛnsa 1.3 laptops anasa tablet yɛnkyɛ ɛmfama schoolfoɔ a wɔnom ɛwɔ secondary schools the whole Ghana na wɔnom ɛmfa nsuadeɛ mampani Akufo-Addo ɛkyerɛm sɛ wɔno na aban no adeɛ baako esi n'ani so paa no ɛne sɛ Ghanafoɔ bɛnya ɛnwomasua papa na ɛnwomasua nso bɛtumi akɔnkane a na kyerɛ sɛ abɛɛfo kwan no nso no ho bɛhia ɛsɛ Ghanafoɔ nkwadaa wɔn mo ɛnya nimdeɛ nso ɛwɔ mu ɛno nti mampani Akufo-Addo ɛkyerɛm sɛ me ne wɔkasa yi ɛneɛ tablet no maako 1.3 million ana saa bere wɔnom akɔkra ɛde aba a ɛneɛ Ghanafoɔ nkwadaa a titiri wɔn a wɔwɔ secondary schools no the whole Ghana obia ɛbɛnya bie wɔde to dwa akyerɛm sɛ yɛkasa yi ɛyɛ adeɛ sɛ laptops maako mpem ahanu 200,000 ɛnso ɛyɛ adeɛ a yɛakyekyɛ ɛde ama akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn kyerɛ adeɛ ɛwɔ secondary schools ahodoɔ ni nyinaa sɛ ɛno nso ɛntimi mu akyerɛkyerɛfoɔ no na wɔn ntimi ɛmoa na ɛnwomasua nso ntimi nkɔnkane wɔkyerɛm sɛ deɛ nti a wɔn ɛyɛ no saa no ɛne sɛ wɔn pɛ sɛ nwomasua nso ɛkɔ digital ɛfiri sɛ wɔbrɛ a yadeɛ kɔdiɛgo coronavirus ɛto hyɛ Ghana soɔ no ɛma Ghana nwomasua te anwea ɛno nti na ho bɛhia sɛ sɛsɛ no a coronavirus ne korɔ no ɛnneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔ no mu a ɛma Ghana nwomasua kɔ akyire no wɔn bɛsa hwɛ na wɔn sa de aba wɔkyerɛm sɛ afei nso wɔn ahwɛ ama kyerɛkyerɛfoɔ no dodoɔ no ano afa nteteɛ mu a
wɔn ebetima kyerɛ nkwadaa no adeɛ ama Ghana nwumasua nso etima kɔ enkane ansɛm wenti ma menkɔ ahoma so na menkɔ nkɔdi nkɔmɔ William Boadi executive director Emma Educate Africa Institute ye musa no sɛ anamo a mampani akufo do sɛ na aba ni tuo no wɔgye ne sanfiri sɛ ɛba nwumasua mu a wɔn anedi akyerɛ yie paa akra wuli woti menka DLFM so ne ya mo adwa mo akɔ aba Yenia. Yewra mpatwa na wa mo ano so kakra bia ma mesa woti menka yie bia apombo kɔ de Ene yesienra. Yeda onyankopɔn ase yɛka Educate Africa Institute a moyɛ asoya a modi moni edi Ghana nwumasua ti yie paa wada ma wo sɛ yɛ kyekyɛ sɛ yi tablet and laptops ama nkwada and secondary schools teacherfoɔ ne adeɛ no yɛbɛka sɛ no ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ solution ana yɛ answer ɛma wo my Ghana yɛn problem ɛwɔ nwumasua mu ana wada ma Mamintia oni wotie fo na awefo minia baby a ewiase no ekeka kono tembia ye kasa ye see petition and learning materials, and these are some of the materials ebeboa adisia any other the idea a year from kindergarten, primary, GHS, SHS, apples ubia was electronic gadgets when you access to internet it will help rapid learning in terms of research. It's a project with you. Say, at the Bonia ni editro. At the Papa, I was there just that there are some reservations behind it because all this animal we bano will be kind electricity. Schools will be an idea, yet, Roman, the Omusiano. And one can be already because we are all much aware say textbooks as a man. We didn't be instructed now Quran sort the computer and a tablet now or baby or log in any site as or any research no. But someone one in one we are not a misleading emofrano. To be honest with you, the one a year student one tablet project is good. And some we buy, you know, ye ne Ghana for no beer, ye becas one more dear beer, I adventure and one more tre. One more extra say Ghana, ya tea, schools under trees in Quadano Mugudiase, and Pocrano, dear one Tidias so Akunakran so when you been so as on Traniade. In Tiadent, I am fans of our situation, no dance. Ye better tablet, Asha Quadanism, now what from the Diana. Yes, Mokasa and Omi right. Obrana Yebon, we have the need and the want. Sisiano, we want tablets, but we need to also build proper or modern infrastructure for our learners. And Morfea, what secondary school, one we are a better for us. I think that for me, I'm not watching that. School be a war, always senior. Upper East region. No, I was senior high school. Makonso ewo upper West. Na minia upper East the no. Omo ninkunya. Edana omo no so na yem plaster impo. Enti yen waya edan electricity kro omo ni bi. Enti omo ade e friend prep no kra no omo nko bi. Teacher ni kira dia ugina ho sa emofara nso gina ho sa enti exercise kra mpo no Undimima because there's anyone beat my classes or more yet. The war upper west minia a friend degree at the school there because dormitories no I hold a limited. DLFM say oh yeah after class no akwa problem amo. It will be almost the year chop boss and mattresses egugu mountain basa. Chakole what the tablet air commander what the man is on fine day. What you see? So our provided the need. That is the foundation. Chakula will be your best pleasure, your best muscle, baby, your better, your baby, your venom, or internet access. Not all the tablet the commander. I think that is what we can call it transformation. But in a situation, I would say, how would you build?
because ultimately tablet in come out or TV as the money who be a one can say many are missing come from our blocker baby on best now can put on a natural media and AFM now sample levels on a tablet the misread clarity is misleading us and we need to be very careful. Okay. Any ma na sepa se ye frɛ wo na wo gye na wo nso akyerɛ wo adwen e wode akɔso no ho na de besie bia nso wada ama ye besa ba nche biem. Yo Ghana first. Yɛda se abusua opani William Bodi ana wɔyɛ executive director Emma Educate Africa Institute ana wo kyerɛ se laptop no any tablet na aban ne de man kwada no ɛyɛ na emom sa kwada no wati duase anase mpo no ɛdan a watim se school dan no wo nya konya ntena so a emfa so ban ana wo tablet no a ekita no no so emu nsam no yento akasebo no eso yento akasebo no so na ekwa kopie mu ewo GLFO asoye mekire Ghana Revenue Authority for asoye ehonum na Organized Labor of the Ghana Revenue Authority Workers Union one ma tonkra tenten inde ba koma frankatuni edema frankatuni de ma MPP osuko kokwa manyokoi ono kra ye obande pani abedi akire Dr. Mahmoud Bawumia na mo kire so papa ensemi okwaka ede afa GLFO ekwa mo fa so a one mji je to man Ghana mu no ensema de kwoto o man mu no enya de twaye baako kora ne senti sense na wakaye no eba ya watwe san kora na mom omma bi firi na ne mu emma bi okura nya sa enya de beboa won mdwumadi a wodi wonom asoye honom Dr. Mahmoud Bawumia ene eye Ghana National Chamber of Commerce and Industry for ekokosiaye na mna no mudi nkoma wodidi ayenkita ho a odoto wonom ni so wo hwe man Ghana mu a ekwa GLFO wonom staff de nom efa de je to man Ghana mu no enya de so ani ye kura je se omo tatai timamufuo pa wosikom de mu aje se enya de so ani ye ba kokura na basa wa hwe ni ya Ghana nyo be na betimi abegu a wa hwe metena ba bi eka so wa ban na tata manfo ni senti ekwa mfa so je to na se omo to ambo ase na mo yensa kire kakra omo dwumadi a wodi nim na na Organized Labor for esi da bi ensema Dr. Mahmoud Bawumia beka ye no enya de atofo ma ye kura ni senti ensema beka ye no enye ontwensan kura esense Dr. Mahmoud Bawumia no ukopem o man Ghana mu a or head of the economic committee and as a economic management member and as a team no or can one plan of Buama Nema etumi kwaso yedi ma ben etoje jeje no man Ghana mu nyina Dr. Mahmoud Bawumia nensa ehyasie bi eto wodo be na not danko agufu ado Ghana man penin one set dem ma wonu so target say na yape no Dr. Mahmoud Bawumia onimni nyina enti abane say na ne one makokone kone okonsu achi ko hu nsu a ba na fo bi se so na nsu yi eyede na ahuni omusi dabi sans mo keke ka no amo akra na se wi ema beto Ghana timamofo ni trimu a wa hwe ne ya se GLFO no kwa oje to a wa hwe na o man pene kura ntuatua to no mbeka so mo angasa Dr. Mahmoud Bawumia ko no kura no o head of the economic management team no ono kura kasa kirem so mo tata yerodo ni senti ya kura ya bramo eto nya de ba ha ya ho kura tuatua bio enti sana mo na wotro no enya na mo pa ni senti onto no fa free sansa no said be ya enkofo ha obi enfa na to adwumayefo no agi wo dwuma e wo Ghana Revenue Authority fo aso ye na sansa nsem we mo ena na ya sapon ono ya personal assistant edema Okogyeabour Ocran metre afafranto movement party no eya frankatuni ena wa kirem so Dr. Mahmoud Bawumia enso okaka ya no enya nsem ayansampa na sensem we beto Ghana fo etrimu pa sai Dr. Mahmoud Bawumia pa na aka asem we bia Ghana fo ntuato eto no po de afidie omo kwagye be yatuma mentwe pa be yademba papa ne sandi sana mo na watro no enye ontwe san kura na Dr. Mahmoud Bawumia so pese to tete to aso na Ghana fo wona maso dwa wona mo de animani munyai emra wo akonwa so yi oye bi fanfa ho ontete to no so se be ya be bo na Ghana fo wona maso madwe wonom na wonyan se woto ayampia ede kire GLFO na sane ma na oye no amoa ema wona mo ye adwuma GLFO no wo mudwumadi a wo mudie no wo ho betimi ahare wonom ne yentime nsema hodo bi a na na ya sapon emra okasa no ode to nsem twerefo anim Okogyeabour sika ne mra no na wakogyina simpi na waka kire GLFO say omunsusu ntata mo no mo. Now what you are doing is that you are giving
the taxpayer the power to resist the GRA. Of course. At all levels. The American say, what share one more mutua tono kutupa say GRA for bar moment. Na the Okran me minti asienku and house won't asienku. We see GRA for more tata anko for no more how much. The vice president or no leader of the revenue collection team. Can't then the Juma for say Mususun tata anko for no nasa Obama Jumum say over 2 if it's a me. The American only say opinion is susutata. And you see, and these things external influence backed by political power. Inti wakojida nso no tifi ene woni ene waba na afo no busa na de na mu ene bi na oyam inti so ma ntwia to na sobo no ono na wose yede bom na se owotumi ana wa adwempo bi se daachi so benya akunya kese no so tena abra onya mom bi na so onya akunya no so tena de a obeyi sa taxes ne free ho as the head of the economic management team recommend now I didn't know what to mean kind of and say, rainy, sans tax. Into ya, Papa Kufuado, yes, sir, Wadaroma. Ye sa taxes in free. Now, for no to my mufono, and whom high. Now, Eddie Power Tenny Kay, and another sapon, on another personal assistant, at the Ma Alan Kwadwo Sammy. Yan to one members Yaka Sebono SO our DL 106.9 FM so you may Casebonia can kind at the amount now by Facebook no SO a Juma. And in Toba now so what me Edward jump on to us here. Yeah, my room for our like page now we so one share so at the Amayan. Now Derek Ayete what the message yaba and I say good evening, we'll take a life Eddie free in Krakai Ewokofodia. Also my adopa Piaga so Eddie Fratimasafo and our non so me pato way and can once a move. A hand to mean kind yada say. Anna upon Charles. Was it good evening, my sweet uncle? Oh, wafa. I miss you guys too much. Was it with your life? Eddie Free, Germany, Montreux, Hamburg. And I'm wafa so upon Charles Wadiaba. Akura, said Bibia Shaye, dear, the entire tea and catcher, no, yo. Now saying, empty and for the Vodafone for, we move her 3 intantin to say, re, says it near who we then ye. Next when Yamiadum, Nanama was a Pumaquem. And I would do the Fritama. Ana or say Dr. Mahmoud Baumia Beba and one also the abbey. Yan to Akasebono so na yanko from Mantamu voter region. Na DLFM a manebofo ya adwene se ye behwe na school adan hodoa. Esenka enipa etimeti nani ehwe. Na mpanifo etimehwe. Na nka de so apa ye boso de abubuo ye renovation na nka nkwada etimeti na musu ade. Na nka schools under trees no eto etimi atwa nti. Yati ya mane bofu egum ewo fa mantamu a mene wo ekasa enough torments no emu ana ya mane bofu aye ma ewo ho na kuro ba ko a ye kwa kopie mu eye klamadabo na ehwo ne kwa kopie ewo north town na me pacha oba Facebook no so a Taylor ma me pictures ni bi ni videos no school da na de kire na nyasam koto awo na amane bofo ni kirem se school dan bia abu be se emfinhia enum enie ana nkwada empanifo boye emfita duku ana nkwada tititi duase na omusua de awade wo ba Facebook no so na da so ni mehwe kuro no ewo ye fa na klama da boy okay klama da boy yo minko voter region hono da na yamane boni wisdom sedu ameda ana wodina ni echiremu ewo mpotam ho no mo a wo boy saa amane na wono wo hene a wo krom ho eye togbi vidogo edi nkomo na wo hene chirem se suku dan we ebu ye emfinhie numnie empanifo yi wo mani amasese nkwada no enuase ana wo motete na wo ba Facebook no so a ba bia nkwada ne guduase na ho so ana wo hwe nkwada nketoa enu ntie ho no mo mo kwa assembly ehwo na kyerɛkyerɛfo ni gyina wo mani mu odua na se ne kyerɛ wo mo ade ehwo no mo anso no mu gyina esadidi a ensuo to awiabo a wo mo atim ma yenko na ya mane boni wisdom sadu ameda wo me di nsam na chi ewo voter region wo mo yemu enkomo wisdom apom te sen nyamia do mi hu ye pa bra pani voter region boko de voter in boko nti na nya ntomae enso ne nto ho enya nto ha kra nkofo be do mo wure atintim fom metu ni nyina firi ho why mati bo yankomo wo ko to ewo facilities school buildings ahodo ewo
voter region north town e ho na akoye e he fa na akopie na fallout e mo ama ne bote san Yo, me that me ye see for ni na yesha mo ni. DLFM 106. Na yetu anamoko pie wo north town ni fa ni dia ye friend no Togome. Any Togome traditional area e ho no ye friend no Klamade boy. Klamade boy e ko ba kwa nkofo a wo ho no e be ti say 1004 nipa ba ko 1004 na ti wo. Enti omumani nyina ehwa na mukọ school ya peni ekodu ho no na ayenyan kakra school dan na nkola ni ti mukọ school no sentre arazin de bi misu abubu kra ediane nyina se bubu text na eti ho on betina mun nyina se bubu enti nkola na kaka di nkwenya fefie na muba school ni mu enti edia bi wo ho no ase na mutina nsana mukọ school enti ebomodiane eni mpenifo ne bi to ekasae na o mai tia sese ade ni sie no 5 years ni omo aka mpenifo no ni ade o mo fi omo enti ba ide e asempa se yemfama DLFM so buka bi momo saa na yeko ade na yeko pie so wo Klamade boy ho no enti wisdom me no ka say enkwada no enfinhia numunie no a school da ne buye no wo motiti edua ya sese de yehunu ye saa pepepe enti de omo pa kese omo tina ho na nti oba ombe free ho akofie ya no pa ombe tina fia nti ni to wi no mo ata school ni back ana ata ombe free mo ata ne fie amati ta fo bebre so na bi so free ho ko ene e ko e kwa na ba kokra o paki ni nyama kwa bu kam se ono ntimi tina obiom nyina ni se na office na teacher 40 mu kanso no ndi wonu su abuabum office na akyerɛkyerɛfoɔ no kora nso bɛtena mu no ɛno nso abuagu fam kra ba wisdom pictures ya wode ma yɛyin I think say me pacho mo ewo radio no so mo betimi aba behwe na mo timi de ho adanse na mabusa asem tell pacho sama me school building ni biem wisdom school dan no na abu anase ehunu se eso na apa a complete school building anom here anase roofing sheet ni here roofing sheet ni yemfa se roofing sheet ne decks na mo here akwese aduana ewo block ni so any roofing sheet na abo egum block in that so up there cracking kake no wo metin fast but so munya change ana se zindi no wo so any ediomu kara ni ya metin etini mu afi ade enti roofing sheet keke a etuogu from 5 years and until Northton empenufo atena ho ama 5 years enkwadati nwiase na esua de ewo hono mo sa pepepe yeye anwanwa semru kwa se ntuna ayira fa Northton no edi kwa fa ho omu pate se adensi eno nya dia obi atu ni mansi ho se oba be show mu se ati na omu mu no ati se wo kra nti ohini no o kasa kana o su kakra o maeki ate se akwa se omu mu kagara fo kana o pate wisdom ma yenase ba ye besre kwaso ade akire wo ho na wone aban krache pani a wo Northton ni ho nkomo na wo mo a ewo twaka ewo nwumasuam enso wo no wo ni ho nkomo na de besie bia nso no famu ama ne bo no ebre ye why ye da ase anwumre yo ebusu ya ma ne bo ni wisdom sedu ameda e de ama ne bo yi efri Northton na oba Facebook no so a enya nika wa hwe school dan pa se de so aye na nipa ma etetete montene so enuase na eku school a that means o man ye da so awa chiri pa serious awurade ye da so wa chiri se de cheche laptop ne ade ma binum tablet ne ade na se be binum te de wono ne nhire ntem pa wa eno na ye ka no ma obi ni anu nsi bone eya bone laptop eye ya de pa wo the tablet e ma kwada so mfem ko school a eye pa na mom no eye misplaced priority enya dia ye hia ene saa de we mprempren
yeah a course no e school no yeah FBB scale of preference. Sure. The tabular arrangement of items in order of importance. Sure. Menye sure say akwada what is ada we mu wo hia laptop on what dey. Menye sure say akwada what is ada we mu wo hia tablet. No ko edan we na nkase be omuti se nsuo mu na pon be pon. And okay wante nsuo nya mu na nya mu nyina pon. Enti eyo the amount for be ye ma school for na ye. Name of Ghana I don't think say drew ho. Fine schools ni be drew ho. Name ebinum yadan enru ho. And as I say you solve those situation and sana ya to tablet amakwada no enya man yourself ni ye but ye wo mind. This is serious. Very serious issue because we be ancolate pa just say we are cry no aden and we no aden kura bokura na I just am kura no so ko feel because ana e be hye wonum akwada we so beto book kura man I just say laminate book no big na bio no what bi ase bia what e show to on franko asem for enti say akwada we to aso de bi you Obade se yatoa no nsia kase bono eso na yakwa mu ewa traditional police for one more my Ghana mo mekire na nanoma konfo nka bomu ku edi da won so United Fitness Place Association na wanom de afuto kase apa ekọ edi ama omamponi ya bedi akire onu kuro ya Frankatwini edi ma MPP amenye koi Dr. Alhaji Mahmoud Baumia na mo tiane so doctor waye bia ye wabo ho de mpa bo adwuma o my Ghana mo nanso bebe yadu say no LGBTQ+ no amanfo aka ho nsa ba pem ne yante wonka o ada wada na doctor wada nyane na magana fo nyina hu ba bia wugina se LGBTQ+ den ho be no wugina benkum anase ni fa de Ghana fo kan wuta kire anase de mampen na dan kwa kufu ado wo ye din no onni nyina fa dwen ana makobere nkrom na matena wodi na monka ho ya na wachemu so wa ni mo akopem se ehu ne busune October nem se kwa wie ye pe na so man te hwe dia ene Dr. Mahmoud Bawumia ene bi pema ye ko ne mo fo gate kura se breaking the 8 be ya wanu mum trim leke hwe ne santi odenkra kese odi amana pa na eya president edema association ne na Mosi Bansere na ne sam 12 ka se na ochem so eya dia wanu ma trasa adwene ho ahunu se Dr. Mahmoud Bawumia waye di we pum sample penso ye womi a ensem yon kan ho we be pum sambre na nanom enkramofu akwa asetena atiate se mra yendintum akrisofu ajatum na nanom ahodo a wo oman Ghana mu nyina ajatum adenti na be pum sample penso yi MPP amanyoko yi Dr. Mahmoud Bawumia en na dan kwa kufu ado wonum ko benkrom na mra yi wonum ntimi fa mo san hyase ne senti so mo ntimi amamra na nya dwuma pa de ene enya de babo akura ne senti no wonum pa bo nya ne se na nanom abosoma oman Ghana mu nyina Dr. Mahmoud Bawumia ono angasa ni kuro mu nso ne kwa ndom pese ba be president of Ghana ha sei esense oba ne oba da ene be ma ne be ma da no eyade a emo akura na sansem we nti no ye be kwa homa no so na ye ne nana Mosi Bansere ono ya president ade ma United Fitness Place for no association no ono ne da no ya kwa ne tiane ya kwa ginchire mu efamfre ne nchen nana majo Mejo so me de share e pa chana what is say na nanu mada Roma ne mo mpa ebonti ye wonkwam ya da awurade ase na edi anti ana mo ka sei amena wase na menchia watiefo empeni se asemo a obika eya wode no na wo hye daka se me pache o osisen o ya te se one te no na so na wo te ebe bi amabu edi ama MPP fo na maka kire wo no MPP fo ntie ni yie na ni aye kata kire no pa na ye Bawumia enam se emani emanhia mu memani memanhia mu no eye United Fitness Place ye ka omo akopa wo mayi mu a mi Sam George FIFA United Fitness Place asem we nya be to from ye chire ma ebe ya bakosem kura se United Fitness Place akonfo ya buru 3000 ya dikire be boye ho na ya dwa ye hu nyina na ka ye doso e man ka ye dia be demonstration
awon kran ama wiase history fufuro anase abakwesem fufuro abeto ho na mpanyifo tie yasem se o be onu de ombe paase na omuma ye date ampa date no duru ho no maye ana ye kase John Dramani Mahama anka ni mampani apai mu kase wono de esum a wosum no esum no mu gidie kire ne se saabie no won so onfo asokra ya chiwade ma no Muslim sa pia bonte ahemfo pia bonte nipa kese wo so wo mantwe so pia bonte ebi ni say United States prefer so pia bonte ye bi say yewura Dr. Alaji Bawumia ye bi say ne se ni gina ye anase LGBTQ was a DM no. He for pound no sujina. DLFM. Anabia no be mate. Sesiano, ya chile no car niki. Amana the license. Ono so betimi akofa ne car twi. 2024 7 December no. Omo de car foforo ebe ma no. Ama wa sha ase de aye adwuma e de ahwe na bushia. Nemom police fu ebisa ne se ne lances na ekita no ka be no betumi di atwie ye ebisa ye wura fe sa emani mma wade mema ni mema wade no ye pese ye tifiri na no nana bisa ne pasa mo no da nemmo ye pese tifiri na no se ono so ogina san nana Pipacho na say sa mama ne say enkopem October bosom no say wantumi ama bonten a de pa na mobeye October no wa say yesane de aba April May June as a matia san kora matia ba animu ya tia ba animu ti say because no say ya man October no a October November December en ye na ya man kora ye. Okay. The one, 2, 1 among and I am 3 na no over. Yenny, you sit in it. Yenny, you took in it. Make a tie. Said your MPP in Pennyphobia and this is Pennyphobia, or Munim Semi, I may met here, and no Munim, a cool way, drop my idea today. Give me never to me, yes, so. And you know, Sir Onimus sack, or per se, or the car, or that's not Ghana, so. Na ochi dia just opai muka ema yehunu ni gina bre enya sa breaking the age no MPP for you on inflation and na fi we so akoya hunhum sam no be doso mo e wo political campaigns o mo be ye we mu no enya kasa ni sika o mecheche sika de o meche nana ya beda se pa nchemu ade amaye no atompa the sent beda was pa ena umra wunya e de ma DL kasebo no me da oni wa hwepo ni wa tiefo nyina afi yo all right any power in kasi wakasai eya president edema United Fetis Police Association of Ghana eya Nana Mosi Bansere ena wote nenka no yentu akasebo no so na yemfiri Ghana ni yentwa bosompo na yenkɔ Senegal man no emu Senegal mampania na wote so na yefra ne Makisa na enra wonom ekɔ abato so abato no nso nso de abeto dwa emie Makisa manka wosa akobiem na wabra abato no mpompo nso na ekɔ so a campaign mu ye de no sabre abranti a wonya 44 years a ne din ede Basiru Diamai Fai ebeto dwa se wakanse bi ma Makisa kyerɛ san ye defamation wagumani mu aseni ade esan se waba mu nti wo mayechi abranti Basiru eto afiase wadam a enunti wabra Makisa wo ye ne campaign ni ade no na abranti eye Basiru Diamai Fai India na just wada afiase ebeka na fu amakomako edu ama ya to aba no ana abranti Basiru ye no efiri afiase enu a wo de abato no hyehyɛ so pepa ewi akire no na mampani a wote so Makisa Senegal fo ato aba atia no ama abranti 44 years ya wo firi afiase ba ye 10 days ni no wono ana aba ba ye mampani wo Senegal montre so a we enensam a aba enunti ye begina we so ni ada ye ho ye ba sesi a na fei ye de agoprama so nsam kakra aba ye wi a ye de nyansapo ebebro
na sofa ya de bebro na sofa no asɛm a yɛbisa Ghana fo ɛne sɛ Senegal atimi ato aba e de yi 44 years efiri sɛ wɔn mu agidie sɛ enkokorawafo no ammoa wɔnom sɛ wɔn hia babu no osusu sɛ de esi wɔ Senegal yi ebi betimi esi Ghana 2024 yi ana me ba sɛ a DL News. Right, abusia yansa mo bibiala drum mo bibiala kwaba mfam rankan pumpuni mantam ajatum kasafidie kasia ba kopesu deal 106.9 FM and dwada nwumre no nsia kasia boy so mreredo sa gudie mu nsama woso na abusia yede babeda ona nso hu ne ekọ ene ne ba wa gudie mu nsampi na ene egu yamprono so a eya gudie mu nsama yede ba Ghana gudie mu nsama and of course enkrofon kroso dia wa yede ba mi amedia gudie mu nsama na de bro dia meje so no eya yesu ano de hie apakan gh the blazer king abusia yen hye nsama na semfa de yen hyase amfan fifie ye wi a ne akọwie Microphone cross dia Ghana Premier League match day 23 no and the 2 games atodwa ema me no kase games ni nyina abawie na match day 23 no full time results no say ena kwaye bobo kwa ye friend summer test da no memre da omoche hato folk ebo meka mi no emo mutimu ba kon endra kwasiara games e ba so results no say netie media ma anshebi sanso na dreams anshebi Great Olympics ehye 9 Adriana Stars etimu mi no sanso na bofo akwata no ehye mienu Emakara United atimu ba kon na Brekun Chelsea share ba ko Bechem United enso ehye ba ko Lagos City share ba ko a enso Ateman FC entumi ante na Nations FC ebe piemu Obabaya Sports Stadium ebe share ba ko Asante Kotoko entumi ante in the 2 games atodwa Real Tamale United ehye ba ko Accra Lions entumi ante na Heart of Lions ehye mienu ema Bebiani Gold Stars enso ehye mienu Premier League table no say NTA Samata said he can 42 points. Nations etosumieno omo 40 points. Adriana Stars tosumiensa 36 and Brekun Chelsea etosu and 934. Enumun Bechem United 33. Oshe has of Fukabe Womo 8th position 32 and Akotokonso tosu Nkroa omo 32 Asiono Bofakwatono etosu Edunsia 26 Edunsono Heart of Lions 22 and Real Tamale United Echatwa ono so 22 points order 18 position yere won some area man top scorers no asamoah boatin free our Nations or 10 goals and Hamza Isa wa hasofuka or 9 goals na games ni kwa wie no coach Sawodo na na din some atudwa Abubakar Watara head coach Edema Hasofuk or Chema or si game na has elusia no ne mfom so nyama ba ko mienu bia wanye ne and ma has lucy obebo samates for abaso or mo team na very good afen wati ase ne enti o mo league table no. It's my fault. Yes, we have a good side, a good team. I understand, when he's leading the team, I understand why he's leading the team. You have the good team. I think congratulations all the Samates. Abubakar Watara head coach Edema Hatofok and Watanen Nuruddin Amadou head coach Edema Samates 1996 or see game no nim sebe very difficult essence Hatofok big team and anseno or more performance na was nemo no or strategize and ordinya 3 points no against Hatofok. It was going to tough and then half has it's a big team but they have stepped up their performance in the second round and so we just strategize. You know, we have lost our goalkeeper and even Baba Amando, our key striker. But all the same, we have to strategize. You see Kieke coming as a second striker. Nuruddin Amadou Amananswa otwaso eri tuja sende no league no omo no lidi na mo no omo game said di omanimi omo mprepre omo nkwayese yepese ekowini adenti ya yepese agi league osi ombe taking match after match. We will take match after match and then as we have seen I've given him some rotational role to play. He's not static, he's very mobile and that is helping our attacking play. And so we are going to continue to work hard. Next week we'll play home against Mediama.
Nuruddin Amadu head coach at the summer test 1996 and Watan and Kano. Nations FC Abachi Kotoko, a Bomekabakwa, Oman anti David Okulu, assistant coach at the Kumasi Santi Kotoko, or see game now Omoluciano, a lot of lessons and Omesia Eddie Fimo, a son so create chances be first half now. Nanke so mo try a finish game no, na Diabakwa Harmony so man ye Krenika, na chances so creating no Omen Keleno off. A lot of lessons that we have to be clinical. We have to try and finish the game. Because if you start, if the beginning, we dominated, we created some distant chances. We have to kill it off. So there are a lot of lessons we took from this game, and we will build on that. David Okru amananso twaso edit to just and then Google your medino omokwatnase normal kwache normal reflect nande no positives and negatives na PM no positive no and then ombe build upon it negatives no so ombe working on it. Time to reflect, and they are reflecting. We go back also and look at the positives and the negatives, build on the positives and work on the negative. Coach, your friend David Okru, assistant coach at the Makotokona Watan and Ghana, Kasim Mengo can say, head coach at the Nations FC, or see of really good and great. Say word to me and young Kunimidi, Eddie Etia Kotoko, first half no, or catch any boys since a mom preomo, or steady Kotoko Timno, now omunti any instructions from the bench, no, you ever catch omono, and a omunye. Feeling good, great, that we won. Stop. The first half, I asked them, I will study them, and I will control them from the bench. Kasimengo amananswa otwaso edit to just Nhyiraba Kwadwo ama omutumi nyankunibire ne sene mnante no na tactically no omo ye discipline omo bo according to the instructions or sit down no game no omo boy no na nyom normal game omo bo de na mom no the most important thing 3 points na no so no munyae. Oh, they were tactically disciplined. Tactically disciplined. They played to the instructions. And, okay, today we didn't play the normal game we've been playing. But it wasn't bad. So far as we've got the 3 points, I'm okay with it. Kasim Mengo Okan say head coach Adema Bobokwa your friend in Nations FC and our tenant Kano media might not fear Emma DSC and then a Kokoti 0-0 and a PMO coach Abdul Karim Zito head coach Adema DSC or says a game we no draw na onyano ope esa soko game no cancel the game we no equal steady tima your friend media man no dia prepare e dia koshia stade marien e confederation cup mu na game we kra na the boys ni bebre na enya variable into draw na wenya no okay game we or use as a steady not the Akoshia Stade Malien. I said I'm going to use this game to also start preparing for Stade Malien. And remember, 2 of my dependable defenders are not playing. And then again, 3 of my players are with the U20. So imagine, even it was 6. It was only today that I had. Where any summer coach Abdul Karim Zito Erituja, young Copiamo our microphone close to the Ayamfa and Inchemo, our Maya Yafan England, our England, former English international, where Sia Kandiama Arsenal paying any Chelsea paying, a bunny left back our England, ya Opa Baboni, Amaya Jatum left back no Munimba, a Papa Yafan Ashiko, and officially no, our English Premier League no, Hall of Famer, ye inducting into the Hall of Famer, Meno said officially Ashiko no Ababe English Premier League Hall of Famer Meno Kasedi ye dinidia ka onfefefe na so far omo aye inductee omo opa ubenya Alan Shearer, Thierry Henry, Eric Cantona, Roy Keane, Frank Lampard, Dennis Beckham, Steven Gerrard, Wayne Rooney, Patrick Vieira, Sergio Aguero, Didier Drogba, Vincent Kompany, Peter Schmeichel, Paul Scholes, Ian Wright, Tony Adams, Peter Cech, Rio Ferdinand, and the latest inductee no papa your friend Ashiko Ayeronsam Eddie Atu and Woko PMO our Atletico Madrid akachin so omo captain your friend Koke Resurrection na ne contract na ebewie na so me no kase Atletico Madrid and penny for money no done it no was so into so money to so into me no kase officially no Koke Atletico Madrid for extending the contract until 2025 na agreement echema every year be assigning money so in India omo beman 1 year contract ni me no kase Koke assign a contract extension or tana Atletico Madrid no wesi na kan edi amam ni agina Koke nsem so na ye dia gudie mu nsem ayede bro ndan nyuma nyina esi mi amede nsem na ebre no edi ameje so no eya Yesu ano de hye apakan GH the Blessed King Samre de Okogyeabour take over
a na ɔde sɔfa no atoa so de amam. Over to you, Okogyeabour. Mera se ma yantoa so ewa ha ma memra wo nkyɛn na Ghana fo yeni nkɔmɔ. De asie ewo Senegal na wobra wonom eye campaign no na Basiru na wada fiase efirisa makisa ase wona na abayaba enu nti abrante no nkonkɔ da fiase wada fiase nti campaign wantimi anya bi wanya 44 years na so wi akire no Senegal fo akire se enkokorowafo no edi Senegal so akyemfa so obi amaso enu nti afedi 44 years babunu a na wada prison 10 days pepepe yi no ya to abama ne say president abusua osusu se de asie ewo Senegal Ghana 2024 ye betimi anya babunu amo abedi yeso se mampani ana se ye de ye wo test eno nkokora asem no a 05 urade ye wo test man nkokora asem no ana afi de ye besi se minimum ada ende me bisa 0534 050199 0593 4065 65. Good evening. Good evening, Wafa. Me Wafa Sibenie. Abigail, some I'm says I'm not Abigail. Abi, Vivian Bocode. Some are feeling Tina only me, Nadia. I don't pay for me, friend. Answer. Oh, I see. But I'm in Abi. Maybe I am a dead. One would be ready to me, a radical to me, be then only that's one done, so no one be ready up to Jano. I send you the Munyam Kessia to say it. And see me, the American says, Papano, or Quantico to Genua, and now still any testimony rad. Now, Miss Did say a man, you more, Radibe just had essentially be some of your mind Ghana. Men so made us say Abby, my way. Wafa. No, Fancy. Oh, minimpa. Abdurrahman, I mean to you. Oko. Yay. I went to let me say, you upon a penasimo. Because I'm a prison law corner, young and a yammy channel. Let's say you are a prison like I be going to me, Queen Aquemo. Now, upon the new muscle. Ghana had the I can properly in Trinity, prison of our move our area. That's all copyright on them. Enti woni gidi say Ghana betimi ato abade ama abrante ye kondon kokorafo no e o da bi en pa kokora bi kokoro to mo esitipo ye ka benche na geni ni da ho anu re tu apemu ye na geni ni da ho ba ye fe de odo e ko be ko kuma se ye ewurade abrante ekropa wo mu pese wo konde mu no Made us say, my joy. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening. Me pacho enkomoi sofani yentwaso. Mpacho ya mo anu so kakra ma me wai. Your friend me bo no so tema. Mpacho ma mintie o. Yo, nkakafo no this time we dey more than you win na so wo mu na yirifo. Woman and your papa, and then 45 to 60, no, and you 61 point over to mount. Now your bomb was an friend, a young ones, and nobody Ghana was your man who do a bush as a senator. But I say, what I need, man. Men so made us say, my joy. Hello, Alpha. Me offer say, now what to say? Abdom now swear. That's what I do. No offer say, Benny. What I say, Mama Esther. Mama Esther, Mamintio. If I show good dine na more kind of and no could just abroad me pacho enya ho ne ye me pacho ada ye mfa no isi ho ye busa se Senegal fo akoto aba e dia ma 44 years se enkokorawafo no wo mabre won ususu se 2024 sanse nkyerani ebi betimi esi Ghana ama babunu abaye president ebi betimi esi pa se ebi no kure ni ye kanu kure ebi betimi esi ai be mama ebi betimi enti nyanko na afuwa no okay o tumo nyame Meda simpacho o radio na no den wo be radio no nti facha me madwe. Hello, good evening. Oh, Erade. Want to menka 0534050199
0593 40 65 65. Good evening. Good evening, Offa. Me want fast be Friend Kusibu ati. Mamintio. Offa. Very akokrano. We dia bre. Eti na nyame ye ne saa. Ochinatum. Otu okoba we say dey sunkunum. Otu panyin dey Offa oye bone a wontimi nka. Ti akwala ndi oye bone kura sebi wo fa asem no obeti na afi na me na yi. Eti Offa akwala ni be di fa. Medas pa madwe. Hello, Fagasta Kato Tenkura. Aba, asema waka nti ya hia me wachira ha. Mfa unko KFC nkope kokwa atutu obi ma ne ade. Because me so be think ka fin sawo. Me pa tama minti mfin sawem. Maka me yen beje pa, say beti me yugo krafo yesu so a. Dey am pa ibonu no. Ya me pa ibonu say ebe yi saa NDC ni say MPP ebe gu no kura fi asimpo ebe gu no fi Ghana ha na de foforo asa ase sa de men to aba because mu sa brante ba ko apie de me so say dia this say de meto aba because meto aba acha wo hu abrante nti oh okay me da se me pa cho fa me pon oh went me anyina so ene me gina we so na me de afredu medie no asi na yesoso a hitman abawuramuti na wode awoso no atoa bo so fiti sabrei ekopem se nondu ebebo na Ali Wadrago wose kasebo ne dem ewo Damam City Saudi Arabia yada sepa Owusu Steven ana Frank Segon so se kasebo no edem ewo Mankasim yada se Champion Taylor ede ko Facebook no eso asedan kwama wo Ghana ni se wo ma wo kwan ma yebesom wo akenkanfo nso yeremienu edia mejeso eye gangster card ya meeting kura Okogyeabour Ocran Nhyiraba Kwadwo Sammy B yada mo nyina se anwumre yi ama mo nyina mo anitie enti mo fidie ni mfiri ha hitman e dia woso eto amoso